Bɛ aduana firi asumagya. Manka saa asɛm wɔ mmerɛ a wɔbɛsuae a, nɔkorɛ ni nda a menna. Aduana ne ti mfiri asumagya otom. Aduana ti mfiri asumagya biara ntie mfiri me dɔm ahene hɔ. Aduanafoɔ yɛwɔ. A few moments later. Mpakyɛ yɛda ase. Na mpakyɛ yɛpɛ sɛ yɛhu abakwasɛm kakra a ɛfa Oboo Kwawu man ho. Ose, Yɛyɛ Aduanafoɔ a yɛfiri Asumgye Santeman so. Nti eh, tete no, na adan nni hanom baabiara. Nti sebɔ ne asono ne ade yi na ɛwɔ ha. Na ɛyi yɛfiri Asumgya no.